Premtobre Kasee na oshane de mo konsum foforo emu nanso no ya agudie mu nsam de Bono mantam ne mo soafo ye Justino Wusuba na hene enene wode nsam to dwa se agudie sports niam ahodo no mfaso bebre wo mu nti awofo ene abatan no ma wani nku ho se mofra no dan suban bi adi wo agudie mu nso a memo won tete won ho na mom won hye won den kyerɛkyerɛ won mo kwan pa no na won firi ho Adom TV Kasee etwaso Sena Wusuba na hene Bono mantam soafo wo kyerɛ mu se so man yi ma nani kɔ agokansie ho a ebetumi aboa ama man sikasɛm etumi agina brane abra wonom de asokɔbɔ fam wo banda ya wode bɛhyɛseɛ asi mini sports stadium wo Bui ye wo banda mansini wo Bono mantam mu no ene wode to awofo nyina anim se wonom a wo mamma ne mmɛma wo pepa se wonom ebo ball no won hye wonom nkran esan se eno so akwanya obetumi afaso anya adwuma pa aye enna ene ajanom enura bi sa oba edu anyuma na owia no akɔkɔbɔ bɔrɔ ba ya wo bɔ no twade ya na wotua na kakaduro yɛsrɛ mu ada saa bre yi anya classroom nkwa na yɛbɛkɔ akɔsua ade anya adwuma. Sports is also another avenue for employment. See say yɛbɛboa na yɛbɛpa pencil nom ane abusuafo aboa am yɛtimanya the young ones are able to train them next na bi ye stars in Ghana na eya omo a mesese women football women clubs so mama ya nyedan ya nto omo ntwe na ya o mensa